asɛm ka opie ya no wakasa basa he bibi kro ne se nipa no atia na kwara bi wakeka de opɛ no de akyerɛw ade a ya no no owie nso no asaba maame bi sa na ne kuru ya no ɔyɛ ne sa wi a no aba de no asaba bebutu hɔ no apa ne kyɛw me pa kyɛw de course no fa kyɛ me na ɔba ne so se few no wabie na he mama yenye ne sa de no Isaac bra behwe wo ma enkola no ye de ye wo ma enye sa de a wei enye obi na etu nkola ne fu de wo de ye wo mo no nia wo de ye wo mo no obesa akwa aba unse ma akwa ya na mema ne bebre asa aba ha e na me ma no enti ya obesa aba enti fa wo ma no hwe wo mu yie na wo ba wagina brane mia na me twa mu fees mia na me do mo chop money ma no watimi akasa yie ne yatumi adi wachi na nya sa wo besa akwa aba no esu e na wo de beba oba ne beka cho se unimma eno na wo re ba ho hu no data no oba akokora na wie enti mu hwe mu hu yie ma ko first story no me de me nya de sua bebre firi mu ma de sua me nya firi mu se first na wo sha ase no se ne kra ne enye nyame na ehu ni mobo anke ne wa obeye mobo pa wani efra wi na wo mu ahoden esese nka wo ankasa no wo hwe wabra boyie ene nka esese wa wuti ufie se nye wo sister mu na asifie a ka bibia hawo emema no bebre nim se abrabo no ya wie wutumi na wotwe wo yire bekwa adwuma no wo se machie na wotwe sika ye ni nku a ba wa hemu ni ye ni nku a ye semu a eno nku a na mepe wuti he chechire nuro se nuro no mesrawo emo bi anum bi aha ye prescribe ye dro bi ama obi ye nya doctors for mo ba yire mo ho ne ye hia tablet ne ye hia ho anwan ehu unse o se kasa no wo si wompede wodi enuro ahyehye ho agogo no ade bi ni ho nyame ye ne natural enyini a eye basasa enyini a edi ne nyini kwan so kopem se nyame beto ne nsa afra mu eto no amu no mu nuro ye no ekosi sai no kase bedru ba bi na ye pa bedru mre bi na ye pacha na atie gu wompe aha wompe onua na wonua no yire no numbi besere behwe wo ba no se wonum bia besere behwe no sa to no okuta bi enti wo wayire ho na ye ton ma wo no pekotide ne aduro de ye spray ho de ye nomo de ye kosise ye wo da ache ne wo asem wo da ache ebedru mre bi na esese wo de wo kote ne ye adwuma no ma no na afei na wo pese enro no na nya adwuma biem oba ye wa hemu no nyame ato ne boase saa ade na egbo ho no nyame wa ye ne yie wato boase na ye o se dware na huhurum anya mama miensa dan eno ahoro no kama bonsuo kakra gu nsuo nyunu wo wi a na so so wo befiri kwadwo ho wo kokwa ame ho wo kokwaku ho wo kokofi ho eti agozo enti nye duro bia wodi bewurawura ho ena ebekye no maame tena se kakra wate etwa no katum why na ni wura beba obebiem na ni begye ho enye de wo be ye no nkoa ena me de waduro bi wo ho ena ye de wura ho ye de pie ye de se ebe ha wa eti wa hwo wo hu ye ma ko wie ye de me fa ne lasa ne se mesre no enya aware bia ne ntokwa wom ye wo aware ntokwa ye friend odon ntokwa ye wo aware ntokwa enye hey etena hey adechie hey na wo yire koda kiosum no wo so wo dia no wo mra ye no wo so sesa wo ho wo kire ma na wo pe no wo so sesa wo ho sesa wo ho bi correction no wo so wo bi ena ntokwa na awade bia no ntokwa wom enye sa ntokwa brosu no a wo ka no ma wo yire koda kiosum eye bibi kakra bi no makasa kakra na mo aka mo ho ayede abom ti oba ne beba no wo so sa ade no hwe yie ahia bebrebe no so amwa sa mrei no bra ho ase na wo ba bi mfawo na wo ne wontena na wo nhwe wo yie sade wo yire koye no bibi na ha wo yire ana wo koye nti de wo benya ahyemu no ba fom na makọ omo ani efura no ne omo aye achinchim saa no omo ha adwene aba fine for saa no omo ha adwene omo ani efura no so ebi ha adwene enti no de esese ye ni da ho mato mebo na emom de ho ne ye ka no obi wo ho a saa na otie se de wo ka no enti na obi so entumi antena no ho enti esese ye ka de ye wo ho kire no na de wo koye no waye ne yie
na odi obeba ne so amesu ehun ne yam because obeka say yei ene ye de oba na ma no eloni abro so ara obi aso bi so bi okay obeka say ye ne de oba na ma no entiti oba ni ba no de oba ye no na so so wo na watete oba na wo ye de okọ enti wo so ye wo fie yi ono no nya no kwere yes mistakes awo ye no ewon awari nim na amwa no ma wo ba first one no ekọ ye no sese free ho sabe ya de oba no ye wo ba no bia ba kama won se ne sister mo anfa bia ma no o mo se wa akopɛ wa ade e na o se ye ni agire mu enti ye gire mu na ye ba ne ye kofo oba ma ne na anko yie na oba ne bedi ne sika o de ne bra ba be so ye so e di bone so ya ba na so antiti ni ya nani brebe so ye so enti ye wo homework yie na de wo ba no ono so fa asumdue entena wo nchen na afi de mo ntena mom na ani gie anya dai emra na ye se amboa bi nchi aboa bi nwia na nkyere se obi mfa aboa bi anum enkodi yago